certain call when the world must come. Alright, I was a farmer munyina akwaba biem na munyina afishia pa. Ene afiaso na sene da ye no. Me ba besra ye mibuni na emwa ene madom a mododom ye no. Ene afiaso yi adwun se besra wo mo. Ti ye ba ya otu ani we mu ade a dodo na nipa dodo na aboy no ma bebre ye de ebremo emu we shemu 5 ebi ewa hanom bi su egu bag yi mu anwa ne drinks ne no mani nyina entuma ne ade nyina no afefo ne atiefo momoa na madom a mododom ye no na yetima kan ensase ye de ebrem na se ne da ye no ye se ye tu ya nan ba ku bi ebmama hu se sabi entasokra na ebeti ebmama hu ne eko ne ne eba enti yeso ya tu ya nsase na ne yeso team as Bonesman TV and the Bonesman Foundation yeso yitimi ye no kakra yeso yitimi e de aboa ye menua ba Vida enie na ye de envelope kakra so aba ye na awo ha awo avijaba fe kwambati da afise se na osi ye kwan se se no ma yeye no akwa abuchire abi wo ka se wo be kwa abuchire bako ndia afise se na nyina kwa abuchire won ye kwa abuchire abuchire fo ni bi ho ndia obi ba be fa ko why mate ne adofo se yemfam do na de na obeka kire wo no se mwa sasa kase mame yo se baba do me ba kwa abuchire ya mepe wo ma fa no kwa adia mwa de wo mu wo bia wo mu fa mwa no se me ne de mada se wo mu nya de mba kokora ma baida mepe sa mwa de me papa wo mu mwa na ne de ebe han bia ma why ebe pedan ama nti we no na omo se yemfam bro why nti wo ase da bia de beda wo so so ana ni da wo mo ase ba bi mwa no fra abana anse ho ma abado kana afose na obi ansa nya bi ni ban san fa mbra me amen madam it is saying Pache emere mo no ma bro eden na obeka che arefo kakra mekanise mi de bibia ase baby a obia tutone sase ede bae no nyankopon hye ho ma na meni nsemi wadofo bi e wo baby eti se meni agene wi ba nyankopon hye obia de obia amen enti abusia osne onim so wadofo bi sei e wo baby enso sana wo adofo bi sei nyankopon hye ase mo boy ma me ho so be kasa na bra be kasa ba ko na yenye wakasa sa e bae ma me ho so de na beka mele asida ne da mwase na ya de ma yeni agye ye bai wa boa ente da maspa nyame hire obia mase bebre enti abujanfo saa na tie if ya no ma yakoba bifoforo obia ene na ye interview bia no yeso kakra betim bia no ye de beboa oso betimi aboa show yi na so kakra de beba no yeso ye de aboa mo yankopon hira wo se wo de bre na hwe bye bye